Mepacho say one subscribe to this channel. Subscribe it. Na hit it. Bell notification no. We are na wa like it. Na wagya comment ɛwɔ hɔ. Tumi nyina ewura yɛda wase yɛhyira odin yɛyɛ wo kɛse na me egu ama woso wokrom na wodi musin wo nyina sɛ nyɛ wawurade na wo ya fa kama obonefo ne nken ni a ohyehyɛ ti a yɛ nyina no wawurade wa ama na amam sɛ de na ɔpɛ wagye na wagye yam no so eni onyam nka odin ayɛ nka odin ebrɛ yɛ honhom ase ɛde hyɛ wo Jesus honhom ase onkokro da ho adi da Yesu adi ɛwɔ wase mu kyerɛ yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu tumi bi a bɛma ne ho so bɛ distract nyame ma wadome ne dada tie ne hyɛ Jesus wasɔmre n'ase Awurade di hene mani pasem na amrase din Jesus a abru din nyina ne sunti amen ɛni die mu a yemie yɛn tworo no ɛnkɔ Philippians chapter 4 verse 4 to 8 Philippians chapter 4 verse 4 to 8 Philippians chapter 4 verse 4 to 8 ni die mu ayemie nko Philippifoɔ nwoma yɛti 9 imu ennan kosi nwɔtwe no sɛ yegusua esua yɛde ene point na yɛ starting nura ɛfa sɛ yɛyɛ asɛm ne yɛfo no yɛde ba wi yɛ ene ɛsan sɛ enema ewo mu dɔɔso na yɛde toto yabrabɔ yɛ daadaa sit na nneɛma bi a ɛkɔso na yɛahwɛ ne sibrɛ sɛ bɛyɛ ɛbɛboa yɛn na yɛtimi atena onyame mu yie na yɛayɛ sɛneɛ Awurade asɛm ɛhyɛ yɛn sɛ yɛnyɛ no nyanye etiefoɔ na yɛanada yɛn ho na yankɔ dada yankɔ ka kuo na yɛfrɛ mo adaadaafo no ho ɛwɔ hell ti Awurade nam ne timopɔ ne na nwumɔbro so ɛboa yɛn ebia wotie nyame asɛm baba no sɛ Awurade mede mahonim me honhom ahonim mede no Yesu mogyam ma Satan nya baabi anyina ɛwɔ asɛm ne mu na wamfa ntia me wanane asɛm na mutu ɛde ama me wobɔ mpae ne saa Yesu mogya no ɛbɛ shielde wahonim na etie nyame asɛm no na de asɛm no ayɛ adwuma no na obonefo ne nya baabi a wɔ wadwene mu enna ne nyame asɛm ani ema ne nane enne abufuo emfa ma hallelujah so sɛ nyame asɛm ne ba na obonefo ne timi da ne nyame asɛm na ya abufuo ama nipa dia otimi ye no nti no wo so ode ahonhom no ne bibia no mogya ne mu wadwene no akoma bibia no mogya ne mu abra asɛm ne ba na nyame ba ya wo muwa na ubagye nyame asɛm sɛ de nyame pɛsɛ wo hu no yankan Philippifoɔ nwoma na yesua bibi afa sɛ ye asɛm ne yɛfoɔ no sɛ yɛbɛyɛ yɛfoɔ sɛ nea asɛm no kyerɛ yɛ sɛ ma yɛnwene ha yɛ ho no ɛdeɛ na yɛbɛtumi asua afiri mu saa Philippifoɔ nwoma eti na yɛkan afiri verse 4 no momma mu aninye Awurade mu daa meka no biem sɛ momma mu aninye enti nyame asɛm wei ɛwɔ hɔ na me ba yare me ba no nya ni tuntum ni na ayira na nyame asɛm ka kyɛn sɛ memma maninye daa enigye ban ene wo ba wo yare a nani tuntum afiri nani ne so na aka fita ne nko ana wasensene da ho enigye ban ne wom ye de toto ya brabo de bi ada niema esi wo ya brabo odafo yente ase sɛ Philippifoɔ nwoma no Awurade ma asomafoɔ Paul troko ma Kristofo enye anye niefo Kristofo wona na owo nokure ni mu dada wona na nkonkono ahya wo ma wagye wo nkonkono enti no ade bi a yesua bia na yenkan hu sɛ menu mienu ene komaye enye de ote abonti na onfa no ho ma Kristo no menu mienu
na misua sa nieme na misua sa verses ade ba ko a no kra ba ko a me a mitimi gitum ne se sa nsem ya nyame ama ya tworo ewo hoi. In fact me famu bi me fa nsem no de makoma ne me kra no eni gi hu no de aka no so mato agu baabi na Christopher bebre wo kan ba nanimu a wo se de bia no ye yi nsem no ye fa ba bia ye pe no ne ye jade aka no the verse 4 se mo mama ni nyi awurade mu da me ka no biem se de mo mama ni nyi momma nipa nyina nhunu modwo awurade aben momma nipa nyina nya de nhunu modwo jo ayedwo awurade waben se de bia ye ka se anadwo bia ye da nyame ba no verse 6 no yen hwe verse 6 ni ye pa o se mu nna nwene bibiara nha mo ho mu nna nwene bibiara nha mo ho na mmom ade nyina mu momfa paebɔ ne nkotosrɛ ene aseda ma mo adesrɛ nuru nyankopɔn asom ti ha na yenhwɛ ne yie kakra sɛ de medical aka sɛ nsɛm no ye kan a ne ye yiyim ye kan nsɛm ye yiyim nti no yenhwɛ baabi a ye taa yi mu no pa yenhwɛ baabi a ye yiyi nsɛm no ɔso de mo nna nwene bibiara nha mo ho na mmom ade nyina mu mumfa mpaebɔ ne de ben nkotosrɛ mumfa mpaebɔ ne nkotosrɛ ne aseda nti baabi a ye de pa ye Kristofo no a ene ye wo wiase de ye de ne sɛ ade nyina mu bo sɛ ye nsɔfo akoto Bible say ade nyina mu ye mfa nkotosrɛ ne aseda mma ya de srɛ nu awurade anim tu bo sɛ ya sesa kotokro ne de kwa so de mo sɛ de 31st si wɔ nkrofo bi nsɔre mu no ne ya bro bonsam ye pa na pampam ye tia no bonsam ye tietia so ye tietia ye tietia mu na ye hu tim fifire na tonso no tim sɛ ebi kɔ the next level ya wo ya edu Friday a we Facebook aya na ahomete sorry bi every Friday bi aya yi ye woti answer drums ne bona ha na de bia na me wonder say die no mo ka dia asempa no mo ka kire nyame be portion na yetimi kan pa ye gitum na ye de ye adwuma na ye ba bi o say ade nyina mu ye mfa nkotosrɛ ene de be aseda ye mfa ye ade srɛ de ye enu nyame anim na de esi ni say ne edi kan e wo saa verse ye mu no eno de ye de ato ho no part no ye de ato ho but ade srade part ne na ye de ye ka be bia ya tro say mu na nwene nha mo ho no nti ha ho mpa ye na ogbo ni nyina no odwene ne light bill e wo ho odwene ne ba na oyare ne ho still na koma no enni dede na oye no de free na no ba no ye mu dodo ahen na asema ye kan ye hu se ye difo da no me kan me se ebie anu a iba anda ya ba bo se akoma no na echinchin ye akoma ni chinchin ye round sa ye free nyame fi a ye kwa akoye odofo wuti ho eka emino electricity bill aba wo phone bill aba wo udan kura wutim kura no 3 months arrears untwi ai efieru no any moment bia no betimi abebo upono nim e demand o 3 months rent na aye overdue na twam na wo mpese de bia wo to anansesem kire no. In fact Ghana for the say lucky pa African ye lucky because landlord no utimi kopa ne chow na or their chow bosome no ne nachi ba mikrom ha amiti America ha de ye ni chow pa bia wo ba bia say ye overdue after the 5 amount of 5 day from the first of the month na go see the 5th day no day number 5 no sada ni twam pe na ya the extra money your friend past due balance near the account the account no your ma 2 weeks na wentry a ho na be say yes kotino mo ye wona afofo wo kronum o ba be yi niam nyina ya de egu abonten entino wa nim say adwuma no so no asai the wo face no kresa ne say wadwuma na de asai wo ko market ya ntoshe
Oba kura nso yare. Oba ne yare. Uma mienu mpo ne yare. Ukunu so adwuma asai se wo okunu a. O ya single mother so a ma mienu na gu so bon tu. Unu obi a wo hwe. Wo fie red down ka. Phone bill we. Na wakoto wo nyame asem se mo na nwene bibiara nha mo ho. Na ye bebu se Awurade se nti Awurade de mi nam nti hunhun ye. Awurade ohun ya na. Adenti na Awurade be ka kire mi se nye twa me ho ahia nyina ma me na nwene ho. Eye den na ye possible be da ye be da ye ho se me nwene ho da. Ye hu se it's not possible. Enti me nya ho se me nwene ho 1 minute kura da. Because eno ne de wotu wani ya hu eno ne de atwa ho ahia. In fact, dan na brother bi kaso go say the same body Ghana doctors no they abom so say yes o mu wo sika bi a e wo se wotua de madness na nsa na obepie mpo afiri ni doctor office ho no abeti wenu masem afa yade no kra wa beti na se sika no ni bi na wo ba no nso no yi atone so eni na say the hospital na ni mu ana de be ya wo ba no e be ye no na nso no at this moment I woke up o Kristo ni nyame asem se munna enwene bibiara nha mo ho. Wow. Medwuna de no di na mehwe sa scenarios na nyame twa kire me ni na si nyame pa then I best okay. Orofo intine ye nyame no onti ase ana onhu de ekoso na onnim se ye bre eno obeka che se ma ya nwi hu do akula ni da hospital no kura na wanya bibi kakra di atwa na doctor na bedina ka che se ya ye die betimi aye bia e se dia aka ne die di se nyame ye die betimi bia enso no odofo no aye nyame dia na nyame asem we asa aye refresh ne se mun na nwene bibiara nhamo ebe ye dey na doctor would ure nyashi musenka doctor we dey so no ye expert the whole kolebu the whole Africa na the best ya de nikra ko India ka ho so still you see enyi na nyame se munna nwene bibiara enhamo ebe ye dey na ye ho say as impossible practically impossible to say enti me ya boss say untimi nka say wonwene ho how na me use so me hu dia example say the moment anaju bi na me yemu dukrum yem ya na me send a message grandma enuan bi kra wo platform ni so me send say ma mom pa ma me wuo chese ma dwene nyina no de ekosi so ye wuo na me be wu no because ya na me ti wo me video no they say they this kan twitwa me nsunum wo me tu no de me kra ma oti me mu ne me nipadua ne kire me say me be wu nti me so me start say me tworo ati me tworo ba kra me nua be ba me say ba ne say nyame se me wie me adwuma dia ene ombo modi say obeteki over onye say we na say de me hye me will ama no and was send a message. I shouldn't be saying that. Mama can say no. At that moment, no, or ya na me come no, and no na register or me cremu any margining. Me huna margining. Masati me hum no down. Dear hum sumuna yamia sam na mutina. Na diana ye feed the yeeben and hum na was a kogu. Because what you didn't be ni rebefi. No de ubi mu na ekogu na ma no kwan se endi ohun na ndua no so a eno na betimi aye de aye application na mana ye afa nyame asem na mana ye impempi no ye Christopher no ye Christopher no ye fa asem no ye tuwa o se ade nyam ye de ye mfa nkotosre nti de bia nkotosre no ye pa nanso mu na nwene mu ho no de no nka ho because o se no de medwene because eno ni reality eno ni de mi face ye mi kom ni se nyame hu no solve ma me e de ntina nyame be ka chense ba me nwene ho job de de ya na sesem de mi face no eno ni nokure de e koso ma brabom
oya na mi wom no nyame nsam yare a ye de na mi ntimi nwene ho se medwene ho enso nyame asam se monna enwene enham ho orafo ye wo asofo bebre se omo wo din titles bebre ye from mo se omo ye prayer papa ene de keka ho because o pompa ye bottom so a tim se osoro bubom a omo kire nkrofo se omo si mompa ye all the time nanso no ye ntimi nka nkire nipa ma se mpa ya na wo bo no se wadwene no hunhum no wakoma mu no se anxiety stress na ahye mu ma wo dwendwene a se adwendwen bi ehye hunhum ni mu akoma ni mu a mpa ya na wo bo ni na e cosnanty work ubogu orofo no kwari sem a ewo sa verse ya kan se mpa ya de ye akontri bi a ye entiatiemu bi a ye atwa mountain bi akoda se wo bo ni nyina no wadwene wakoma no enyi ntum se ade no bibi ebetimi asia na why you stressful to the point say why ha na usro hu akanwa mwaye bia mfiri wo prayers ni mu mada mwaye biara mfiri prayers ni mu mada oh sister de okan de entis nya sa netie se wanya abutre akan Matthew Mark Luke and John ai sentreni bia Yesu ye ma individuals bia no otimi buso oya no abuso omo kane ena so udsusu se onipa ba metimi aye asa oyare na nipa no so aka se megidi o se ugidie enye sama sa na ya na Yesu ede o ka kire wo ugidie enye de enye sa nti erade ehwe minu mienu se upon bills no upon obana oya no education aya basa de wo de tale ana wai wo fama na ebubu wo ye ne si ana ato ha ne nyina no o se yenye dai ye nwene emfa enha ye ho ma ya dwene ne yakoma no enko dipi se oh radi de mi face ni nti no ye enko twadwo ma ye nwene enha ye ho na mom no ye ma ya se dad enye de enye bebre ye ma ya se da enye bebre esenti ne se nienti a na asem no kasa ne se korintofo mu edikan etidu imudu miensa ameno yemfa ye bible ne nkoho ewrade kire 1 Corinthians chapter 10 verse 13 social biara ntomu gidie eye nipa de onyankopon ye nokwafo oremma wonso monhwe mmoro de mu betumi so na mmom obema kwan a mudi befri sohwe no mu abeda ho na mwatimi agina nyame na obo ye no adofo se yebetimi age nenum asem a aba ma ya tworo wo tworo nwaimu amaye no adia eke yebehu se oye no kware nyame ampa ye mpa ye bebra ya bo a ye nhwe ya kase ye bo mpa ye bia no akoma na ye gina mu ede bo mpa ye no enye adwene na ekuta ye na ye de bo mpa ye no emunte anyemye ni doso sin de ye gidi esansa ye kakasa foforo de enso ne ye dwen ye ba no ne tomi na o se ye ne ya no ye dwen ye kunu no ha bi ode ye namu no ye dwen ye nua no taye bi o mo de ye fam no enno no aba ba ye adekese a ye hunu se ye huhunhu sin yankopon enum asem Satan pokra ginyame enum asem di enti ono onim se de da ho ma no eye lake of fire ogidi awo money enim se tumi wo Yesu din no wote a wo ho popo wo gidi nanso the so called Christians die ye die ekoso die ye ni wahu no edidi sin nyame asem die nyame asem pese ka kire ye na dofo se ye boya bra bossa ye ntimi hu nyame ani onyam da se de aka no ye mpa ye no de bia be konkon ho sa na nya be ye bi na ye yo na ya nkasa odofo se nyame no ye gini tum so no ye ni pedua na ene de eye wakoma ne ho no ye doctor se abeto wo yam no se ye cancer se ye den gini hu se e de na nyame sem aka afa me ho
ɔse ɔma de aburu me so ma me so da enti nia me nammi onim se me metimi agina na no oni Joshua kasa wo Joshua 1 ho no ɔse ye na ma ho nya de enye den onim se ono na obo ye enti no ɔde bibia dua ye honhom ye kra ne nipadua ne mu a etimi ye de eye den enti no mo ye Apple phones no iPhones na ye use no any Android phones no se de oye manufacturer na nkasa no ona no onim niema particles ɔde ahyehye mu a onim se phone ye to nsuo mu po a ensei se phone no obi tia so ne ɔde ni moku kakuma ne yi etia so po a empai se onim de ɔde glass ade ban ɔye de ɔde aye cover ɔye de ɔde akova ho element wo ma ema ne ye de empai enti yenti asese saa no ye nyame ne nso ɔno na ɔye yenti ɔye honhom ne agya na honhom nkwa honhom gu ye mu na yete se ɔno nti no onim se ne adin bia beba yesu bia no ye betimi agina ti ase se ade biara eba onipa eba ye yina no bibia ni wa esi anyame onim o mema ne nya wadwene da se we de fa nyame ase nyame wa ehu nti nyame eba mi so nti wa ehu ene wanye se odofo me nya sad ne ka eye busudie ne ye ka no eye bususam ene ade ya no ka no maye ntena saa ignorance nim saa se ye nimdie no maye ntena saa tebe nim saa ye ni abodie bia ahinta wo nyame anim o adofo no ye ni ade bia se ye papo se ye boni o abaifo so da najo ewi nipa nam ewie matumfo eku nipa ekosia ni nyina nyame hu o nyina nam nanim na wa reserve bibia ama na temu no ne final judgment nti papa mu o boni mu o nyame na ni tua bibia o bibia na ni tua ti yenya se de ya no ka bususem no wate bompa yese abra nyame asem eba ye nchen na o kire ye honhom adie inu mienu ye befa no kure no na de ama yakoma na dudu bia no ama yentimi nyi asem na de bia yakoma ebo peli na se ye bewu eni aso owu obefa ye sa na dwuna me dwune eyam se me bewu eni ti me sha me nsa manse ma shate me honhom na mama honam dua ne kra ne detect mame eba ne sa wo bewu anso na nyame na epese wu at that time wa ma wo honhom na ntimi anni wo kra ne so wo honhom na nyame asem no e wo se tena mu no so yo bia okinkan bebira wo honhom de bi o wona duane na no na no pa bia wo se wo de renew wadwene e krama nyame asem se wo batena se na waka awurade manisem na wo ka se kire wo ma wo honhom ne kasa kire wo kra no so beka je nipadua se nipadua wonam sa pen we mu de nanso awurade se wo batena se wo benya nkwa na bra wo kasa nipadua na fe de obegji ni okra na ka kire no na fe obeye din ashtwen nyame ye de eboshe hallelujah yentimi entie nyame asem na nga se o asem ye be di asomesia ona de bia ya na wamuna nanim ona onti ase ona onyese nti ona na asem no command da bi o se ye bre ye honhom ase na ye gye nyame asem no se de e kire no afi wo ba Philippians 4:7 woni biemu a ye kan 7 to 8 wono na nyankopon asomdwe a etra ntiase nyina so no behwe mu akoma ne mu adwene so Kristo Yesu mu the peace of God that transcends understanding na nyankopon asomdwe a etra ntiase nyina so no behwe mu akoma ne mu adwene so Kristo Yesu mu enti yenti ase se ansa na obetimi acclaim dia wo verse 7 no na verse 6 no ubo ho bra enti no yan sofo no yen leaders no de bia mo preach enti nyame asomdua etra adwene ne enti ase nyina so emra mu nyina so na wage so amen ye bia yenum ho ne ye gi amen enso no verse 6 no mo nwene ha mo ho no de bia wo dwene ha ho de bia enti ye nya adwendwene no ni amfo ha no ama Kristo ni ama na anya kese a nyankopɔ asomdua a etra adwene ye no ema wo so da untimi nyi bi mfiri mu enkofa bi mehyem hallelujah eho na wo se yade suane free se asem no verse 7 no
utu eno kwa na de nam a enye yie esan se asem no ewo ba bi efiri ba ansa na ebedru sa verse 7 ho no condition bi da ho dwumadie bi wo wa se bi no mie ne yetimi di o na eno ne se osema ya nwenwen nye de ha ye ho nwenwen ha ukra na utimi di sa nwenwen ha ukra no so a ansa na waka cho se na nyankopon asomdue hallelujah na nyankopon asomdue a etra se ma wugidie no afro kosoro no hyew na ndua no so na wugidi se me beyare emfa ne nkowu sa ana erade yesu ekatre se onfa nkoma Lazarus se ni wu no ne yare ne mfa ne nkowu enti me gina yesu asem so se na wo ye ohaw ni adwendwen ni firi ho a afi do bo se nyame asomdue aba betena wo honhom nti na nipa atwa ho ahia etwa adwo na wamunamuna na waya honhom no wo de na woto enwum onto ayeyi nwumo Christ sorry ba ehon na nyame asem eba nkwamu ma se wutimi di verse 6 ni so a afi na asomdue etra de nipa nti nipa bebu se na we wa bodam ana na ne ba yare da hospital no na ni age na ni musresre on show concern bi ubenya nipa bi abeka cheso wa bodam hallelujah wa bodam because wo no enka wo se sam ne de enka wo twa adwo enka wo chi ho se o comfort damwa aya de do so aso na se ka wo twa ho fere ka wo sun ka wo bobina nanso unye enum bia because nyame asem na ete wo honhom no ama wate ase se ogididi mapa enye sa ye ogi nyame asem di no owo dankwa enti no ta dankwa no emu na anya wa yaresa tem wa yeto agidi nyum ne ayi bebre nso no edru de de yentimi masa emu nsem no enye adwuma emaye afi wo de ba verse 8 wono se afi de edi akire enuanom ne eye nokre de anim yedru de etene nti wo ho a wo se wo repeat sansem we sa de edi akire odafo se ye wo enipa bi ye as Christopher a eye verse 80 de bia da ya brabo wo se ye verse 8 Philippians 4:8 wo se wo recite ya na countrim wo recite ya nti wo da hokora wo da ye sum na ne nam Philippians 4:8 wo se ya brabo su ne bibia be da ne Philippians 4:8 hallelujah rade wa unye warehouse da ka wa ye warehouse da ka be hu se de me bresifa rade onim ne onamu biara onim ade biara onamu obi mpa ye no no se wa rade unye warehouse da ka wa ye warehouse da ka be hu se de sitie wo rade wo ba nyare da wo rade wo ba nyare da ukunu ntete o tem was situation bi a ye kom ma ye kan niema bi a ye busudie ode ne doba kro no amfa na nkame ye nti wo so wo doba kro no oyare no o wotumi se ode ayare se de emma sa odoba no erade wo de me nware ye me bre mitimi nyese wo erade wo hu ya na me bre se na omwa me odofo sampa ye genjan no endru nyame ani so endru na som so sa nkuguo omo nim de mpa ye no endru nyame ani mu usini na na koka wo dem ho anenenam timi enwo esi ya brabo osi ye nyanti asese e wo se didi ye mpa ye no egina nyame asem ni so ni enhu ba bi asem ni si brewo ye ne nyame ye de etinye di sa nkomo na mana ye hallelujah akoma di adanse ye se wo dwendwene ha ho unyi nyame ni wo sori so na odi wo mo so nyame bi ani wo ye di wo matem she fe sa kwase ade nkwa na mo keka se Bible akasa afo mo ho se okwase na o se na akoma se nyame bi ni ho sa akwase na wase na akoma se nyame bi ni ho no onye nyame ni wo so a wo so di nyame di ni so no nyame ase no fa anya hwe nti wo ne no difference be ni wo so ye bia ni mu ntam ye biara eni de eni mu ntam eni ye ne wo mu ntam hallelujah se yentimi amfa nyame asem se de esitie anka se erade se de wasem asi aka na ehu na mo na mitu
eye you anye you wachiara na medi senya obeka semenya sara na meye no sede wasem se no men nante mu kosi mi wudem eno ena yebe frɛ se de be ogidini ne ogi nyamidi yesu se na se modomi a munni mahyede so oh yesu mi do me kra kondo uni akodina sore dem ne nyinya yenim se de yi bia wu no me kra kondo ya kra kondo no so ye mfa na se munya hweala na se munya enni sibre bia wo yemu enti no ya ka sa club na ya from andadafo ya ka wo ho o se yesisa o se yesakra pa ti ye hwe verse 8 no na fe yensua nyame mu nimde na ye nante sede awurade asem o se de di akire kura anuanom de di akire ne ye no kore oh me pesa word no o se de ye no kore odofo o se de ye no kore enti se ye to ne kure mu wasore anopa na o se de di akire no enne de di enemu no e wo se menum kasa nyina ye de ye no kore atro bi aniwe wo se firi menum ba mene ye nyina ye de onante no kure mu praise god enti no na ye wo nipa bi a ye frɛ ho kristofo ye tutu quantity nkrofo man so ye no kure no asem ne eken na yakogigi nkrofo krata na ye de ye nwuma ye din ne akuata yakọ adwuma ye se ye frɛ akuata ne yakọ nyame fie adofo no se me pa adwuma nti no agidifo mompa man na ye de nyina agidifo nyina awurade ma sister akua ye adwuma sister akua nso akotwa ntro wo applications ni nyina so me ma ye bi danti no me ka me nim de meka na meka chense ntro de ye na wo ye no e bia me kwa adwuma na me kra awra ho because me ya dia enso nyame wo ya ahini ba na wo di ntro a wanga se bose wakoma ba peri wanga sa ho nto wonia anidie wonia asomdie so wo fake asomdie no so wonim se wo genuine no wonia asomdie wo no tinga se wonia asomdie de bia ho hyehyew na so pastor ni praise o pastor so nyame Abraham kura atwa ntro oduru ase nyame de kere wo din di Abraham nti koso ne atwa ntro ose afedie di akire de ye no kore ti ya ti atro sembiem edi pe dwuma sikanti edi na nipa de besesa ne nkwa edi na nipa de besesa ne kra asase so de ye no kore onipa na oni na akogina migration adaka nim se wukunu no unim se nya wukunu abusuafo onim se nya wukunu no enso no edifo etigana e bompa ye ma oti America edifo ewo Ghana ye bompa ye ma gidi se ubenya krata nyame ontie sa empire bi sa o enti yenya ntiase se ekrata asem no ekoyie ukotwa ntro na di enye nyame ne ma ne ba so nyame ntie sa mpaye no ontie adiboyefo mpaye eye chiwade ma no mpaye adiboye ni bo a otie ni adwen sakra se o sakra na adwen todi ni ko dina so de mo no de na Yesu kafa ne pai no o se Awurade humi mobo mi odiboye ni humi mobo mi odiboye Yesu se sa akwa yi mpaye na adru nyame ani mo sa mpaye ni na nyame tie nti mo a ya tete atron krata wade mu no to the point say wo mo ni sankrofo no mo ye krata no be ho so ne na wo ne na twem empna twe mu no mo te be ho ase krata se na ba bebam na o mabra bo aye basa ye wie de akose ye fi abaifo odofo be ye bia nyew wa na wo make that decision no wa na watu anamo yete nya twom abrabum nanso no ye bom ye hwe se gidifo be bom pa ya ma de ye na ye bone no ye befo aso amana ye yi nyame en responded to some paye no nyame ani ni sa de na chi o hwe se wo sa tibia na wo be frim wo benya nuhu na we de wa frim se nyame ampa no do ko America odo ko Europe odo ko UK se nyame ampa no do o wo tumi se obokwan ma ye ma krata we da se wo ko twantoro This a one nyame na wo si oso da yese kwa America no ana ko Europe ana ko Canada no this a one nyini ni biem de minim nipa bi a wo ma anye o ma nu obi anko twantro anye krata so kwanya nyame fa so ma won krata wo kroma no odi adanse a
na ekyerɛ sɛ ampa Jesus is still in the miracle business. Nyame no oda so te nsɛnkyerɛnne yɛnim. Na wɔyɛma wɔn a wɔwɔ adwensakyera. Wɔtenatene ne abrabɔ ne kronkron abrabom. Enipa bebree tutu kan ɛwɔ miamia bi a wo waste one life, wo waste one abrabɔ for nothing. Nka wɔte wɔn kurom a wɔte wɔn mamu a saa mmerɛ nka wɔkɔ n'anim bebree wɔ abrabɔ nim. Nanso no abusua bi nti namfoɔ bi influence nti wɔyɛ de wakɔdi hɔ. Ɔdɔfoɔ yɛwɔ dwumadie bi di wɔ asase so na sɛ yɛntimi ani a yɛwɔ anoyie bi ka kyerɛ Awurade. Nyame di wa ato baabi for a reason. Ɔman bi so for a reason. Wo yɛwɔ ato baabi for a reason. Na saa reason wantimi botaye no wantimi anya de for failure. Wo kwa koto Nyame ni ɔbɔ wo no. Obabusa sɛ wo me ma yɛ de wo to ha sei. Dwumadie sei na at this age na wɔ senka abedi. Na wo dwane free ho ekotena ha e waste all we years di babere wa afedie wo babere wa no wo ba akokora no wo se woni mu anigye biem sa akwa bone na ye man talent no ba ko no okotutu fom no de share ho sa na bi no abrabo ayeye awieye bre watutu fom ede nipa nyame de adua wo mu no o ma kata o ma to o ma dwenem se me de mentimi nye we me de menimu eye me de bia na e ma ye ho excuses de bia afedie di etire no ne eye no kore de anim ye duru de ye honorable de anim ye duru ne etene hallelujah odofo de wo ye no etene nsem na efiri wanu ba no anaso etene ana unua na wohu na wamu na wutiri mu eye numduro ade na wo ye no umu nipa bia wa asase so sanse wote America sanse ukuta degree sanse una ye adwuma pa una ugisika kese ufi se wa hunyame asem mu amunasi nti mo obi nkyira wo de ye mo obi nka hwe nkyira wo enum duru ade ne no ana ne yetene no no na ode toto abrabɔ ho e wo se ye honhom ne nyini o se ye wo bra bi bo a we mu na wo se ye de ye ne yetene ne ehho tie ne ehho tie de ewo odo agira wo nyame fie konkonsa na ayema feudie na de sister obi ba fufuro a obi tukwan especially o ma tukwan no ya ye trompia tafo ne egu aso demo obi frigana ba fufuro na bia Natal shem ne ayi ye besi na di ho fa body twetwe saa ko se nipa no e besi sa ne wodrobe abaye huhuhu so omo a odofo sakra wadwe no soro ahini na ben saa nyema ni na nwura Yesu Kristo ahenye nim ho enwura ho da nie edo nie ewodimpa se obra pa bi wo ho a sa ayeye ho de ewodimpa ene wo se de ye hwehwe nie edo na brofo no kan say good report nie de be ewo dimpa ene se no matro se dimpa no ewo good report ye wagidifo bi a se Nyankopon bo na na watwimi o sorry ya na okohwehwe bad news bi ewo Facebook ewo Instagram ewo YouTube ewo afele na adwene no odofo a na me doye enkosi da ben ene ye be ma ya adwene ne ye honhom no adwene niema endo enya lovely do bie ni praise God. Philippians 4 verse 8 o se de edo ne ho tie ne wanim duro de wonyam de bia de ho tie no wadwenim no ewo ye honhom ne wakomanim sa akomanim tie odofo sa akomanim tie bibibia ni ho a wontimi enni so wo wasase ne so tie yehwe de ho tie no ho asem no obi biara onkokuno ahye wo ma bia no ogidi ni mapa bia onkokuno ahye unsori awo da penkronim half of your day utie shatawale ene hwan le tie nyumfoa shawkrama edure nyumna aba bebobo so called gospel akuti anyum ene de se de midin we ye gospel
kraman funu ba bi atise me na me ni ba bi da se de me jimdin wa fra me ntoma wo matamfo anim me ntamfo adi ntwo ne tamfo no so a wadwene ho ye the next door neighbor no your owo the other room no ne tamfo no enti no ye wo so called Christian wa sora no patututu no de esa akutianyo no mo friend gospel na sim na de adeso bi na eso me na awurade aso ya me matamfo madi ntwo na ode ne nam fi ho odofo osi de di akire no ni eho te ni eho ye de et de ye pure se de wo wadwene se wo tamfo ene wo next door neighbor na unni chefa wo heaven bi enti na unni chefa wo heaven awurade asem mra odi amaye no osi mra no nyina na yini se do awurade unyankopon afi do yonko se wo ho osi hwan no yonko ni oti wo next ayi ho no oni ne wo yonko unua na wani hunu no onne ne wo yonko hallelujah onipa na uhuna na wamna onne ne wo yonko onipa bia so ogi nyame dio so no dina gidie kromu so no na gidie kro onne ne wo yonko no nyame a wuhu no no untimi ndo no mane nyi unua wani hunu no wotan no se wo ye unua papa wa ye nyame papa wodo unua na wado nyame hallelujah e wo se ye dwene de ho ti no e wo se Kristo ni wasoro no pa no erade met na wo nchen erade met na wo nchen na mado ni awodo na maya ni awupe erade met na wo nchen David senkunu obama ye enwum bisa na wo se wo de hye wo honhom ma enye kraman funu ba bi oti se dia miji midin se wonware ya wonhihye wasede emfa mpie se ne de mahedwa wa pe ntale chichirebo na unufo so dos no wahedwa no wanim sofo ibeka cho evangelist dos na de Yesu cross ahye na de nufo na mia Yesu na mema tetehwe ewo ho na yawo Christopher ma wo gina nyame anim atonwom to solo wona hofa ene won ayi won hyehyede nyina no ehwe asofo ase osofo ne to ho na sabi opepe ohwe oba ne sire mo odi gina ho Jesus I love you udo na obedi na hyede so osi de edi akire de ho tie abaya de odi akoda nyame anim na ho tie na oba wari ni de washa odi akonyame fie no eho tia na yem papa nom ne wama wo yire asha odi di wachi konyame fie eho tia na de washa odi kodwom eho ti afa de edi akire de eho tie ye wo bra papa bi wo ho a wase ye bo a eno ne ye Kristo so ba bra bo no ene na kire se nyame honhom ti mu nyame som wa akoma mu ampa ye gitum ya shema abuso wa akoma no eno ana anoka enti akono bone na aduru a ebia oba ni be mama wari na mo hwepo no isa se da no kra ye marriage seminar no sofo kra de sex expert bi bai oba kire doggy star ne ho anwan yoga ye mfa na ye spicy ya wari ho na kire o se marriage expert ne be ma wari a season bibibia ni wa won konkono ontimi nkire wo se uni obema nhia no aware ne na afra won kokko se awade boa me kwan a me mfa so en satisfy me kunu me satisfy me won kokko ba kire wo de ehho te ne ehho wonyam ne edo ne eye papa ne awade hwe se ogidi ni ubeje hallelujah awade asema kire James 4:7 o se yensi otamfo ne kwan no obeye de obedwane ankasa yen hwe kakra yen ye wie yen hwe osisi ne kwan ti odofo wani ne waso no e wo se wusi otamfo ne kwan wo ho na wantu an bebare na wanware na wanye niema ehho nte abra wo bomodi se wo ben nanti Kristo na wananti ne honhom kronkron mu sanse won kronkron no e na wo so hyema buso ye honhom ne honhom matinya control ye kra na ye de ase honambia no de onye enhye nyame anonyam ye honam awo no ye honam oye honam nnwuma
ne kasa nyinaa yɛ tantantan adidi atam kasa ntwie yɛ wɔn akoma mu nyinaa ɛnyɛ deɛ ho teɛ ti deɛ ɔyɛ ne nyinaa sɛ ɔbɛbrɛ nipa gidi ne no ne honhom ase yɛ tamfo ɔnyɛ nipa o yɛ tamfo ɔyɛ honhom nipa bi na ama wɔn ho kwan ama saa tamfo no de abo awura wɔn ti wo mɔ mpa yɛ ntia nipa no wobɔtia honhom na ɔta yɛ kyerɛ no deɛ di akyerɛ deɛ ho teɛ sɛ adwaman na ahyɛ wo ma wɔnum kasa nyinaa yɛ adwaman kasa nko a oni yɛ nyinaa yɛ adwaman de yɛ nko a adwaman de yɛ nko a wobie wano a ɔsɔfo na wodi na tem sɔfo baa na wodi na tem sɔfo maame na wo yɛ no dickness na wotwa yɔnko dickness sɛ deɛ no ne yɛ ka deɛ di akyerɛ deɛ ho teɛ asɛm na efiri wanu ba na ho te sister ene deɛ wate deɛ aba asɔre no sɛ deɛ ɛkɔ so ɔse deɛ yɛ good report ɛna me no mmienu yɛ de yɛntie enti no nipa na ɔbɛbɛ ka na deɛ asomasi na deɛ ɛkɔ so ni deɛ ɔbɛka sa kyerɛ busa sɛ deɛ ɔka ne ho te ana ɛnyɛ news bia na ɛwɔ sɛ wotie kristo ni di mena bi na metie ɔsɔfo amoako a awurade afrɛ no kɔ n'ani onyam ɔse me need time me di ko tie GBC then time no friend GBC Ghana Broadcasting Corporation also oni time odi ko tie sa news no ono no de bi osori anopa ohwehwe heaven news the latest news ayekwaso heaven and na Christopher Ayaba there be the latest news on Facebook the celebrity be throw on Instagram and no wa yadwene more than nyame asem eno ewoye eno na register the Yvonne bi kan John Dumelo bi kan ye the sound microphone omo nyoma nyi so be sakra nia omo abra abote na eno mum na de bia yadwene ho o se afa de akire de ho te ya sema buso wa komom no eno an ye da na di wa ya bra bom de bia da Kristo som no so ya bra bo orofo Kristo som ya bra bo ni eko we ka ne yetia o empo no se nyame yi kire se wo maami we wo papa we wo soa we honhom se na ti ne mu kura na se nyame honhom no ehye ma na ebusu na odo na ye adwuma wonwene de ho ntie ma erade nkunu da bi kase erade ma na de be adwen sachira afa de di akire de ho tie ne edo fa ho ne se wo honhom se nipa ne ye baifo ono ana oye ono ana owe kitia wo bedon adentia 1 Corinthians chapter 13 the enti no ewo ho 1 Corinthians chapter 13 verse 7 Korinto fo meto edikan ti dumiensa imunso yenti awrade asem odo etie ade nyina egi ade nyina di enya ade nyina mu anidaso eto ne bo ase ade nyina mu odo nyankopon do se hye wakoma mu ma ose ne edo de edi akire ne de edo ye lovely intino what is say sofu bi ho asem ya bi aba asem boni bia se odo na ahye enwa odo kata boni nyina aso odo enya nda so se ene na sofia anka se yi awrade hu ni mobo yi hu adi kire no ochina o meka de ehu onyam ya kan edi fo atrofo beba ebia na nipa no hwe no ahwe ase at that moment you may never know the nyame de afre no ene de nyame mfre no so omatu abom nti wo de ne say good bad report na what news feed na feed wo no wo ma wani nyi bebre say yesi sofu maku akokika say na difo nto sa yesi Kristo ni the first nipa ni ejina obo Yesu din no de omuka bia efra beka wo enti no wuti bibisa na emane nya wo ya na ko koto dwenim fa odo sre mani pakro sa difo kro no sa sofo kro no enu na meka no mini akoya wahyehyɛ nkom ba bi kuda ye ne ya obi na no ye nko simi ka gye se mo nkasa sa orofo se obi be fro wan de church leader ye wan de we ye wo se sa nipa ono udi sa nkom utwitwa na asem so esan se ni a woti bia no eye Satan ne weapon baako se ofidi ye honhom no we die be with insam a yitie insam a efiri afoforo no me de eba se odon so hye wo ma o se odon no etie
etie ade nyina egi ade nyina di nti wonim se nipa no ukunu no ntro no wo twa ye oye no utim se emfa kwam but ube man the benefit of the doubt and I say Christo do asha wo manti no ube man the benefit of the doubt say obesakra ana obenya nsesa bi niema bi be de ebesesa na untena ho na onyono nhya wo ma na nka okoi na nka wa ma bi na ka bi abom na nka de asua nyansa ye ti ho na ya imagine niema fin niema boni because nipa na ya de a enye nipa no onim de ase wona wokum Yesu no se wonim se wokum na ma yenya yi a enka wonku no kaya fast dey na se for yo mo ye crucify him when crucify na ye be kwa report o ama Caesar Augustus se unni na ne mra so no se enka wonim se ono ne Messiah na ka wo honhoma ni bie ya enka wa ma yanku no ko ne Yesu betra se agege ne so ha ka bia ye nyina mpo ye nyankwa enti no ne oye o show any time e wa adwuma mu kire wo no wukuru na o tete no wo yire na o ha no wo ba bia o ye niamo ho ne ma no se onim nyame mu nimde se de na wuhu ya ka wo nye sa ti wo na wahu no wo na wo be ma odo na wo 1 Corinthians 13:7 no akata wo na mumu yeso na wo de odo be gina nyame ni se erade hu omobo se de wahu me kra mobo no se de wa ma me mani aba no so no erade hu sa eda de mobo hu sa sofu ne mobo hu sofu maame ne mobo hu asumasi mobo hu kade bia every minute bia wo ye odima de edo de ehoti ena de bia wo ye eno ne Kristo sumu enye asori dan mu hia hallelujah enye se wo ko hia wa asori dan mu na wato ayeyi nwum awoso ho asese bia abubu ye pa se de ne adane wo nyame fie no mrantie begina ya se ya two praises na eche disco dem buye pa asabonia yesa wo wiasefo sa wo mo konsa se nyane de abegina nyame afie ne ho tie ye gaya to ho ne ho tie wo nyame fie ne ye gaye ye ho tie ena ye pone ye nyono ye pesaminkunya ene ne ye hwehwe ya to honhom na de ya to ho na so enu ne Kristo so no enti me ma Satan enya sa weapon no onya sa tumi ne wa yenso emese yen kra so a sister no brother na nu masem na ya na Satan was start no otu body no otu bro ne ba yo kan yi wan ka bia nkere na anhwa na ohun se wo ye jimifo yenyina na yetu kwan yenyina na ye be pay sika oni right bia so be kika sa kiro sa sofo no sa ede no kasesem no akika no ko kika bi kire no Satan no wo the 5 minutes dwene sa asem no ho a wo ba ye bone wo the 1 second kura ma no kura ba ye bone hallelujah eninti no se e bane sa quickly na wa push sa thought obi anu wa o se sa na ma bone ne ebi ma na dwene yete hunam bia we mu na ye wo nipa etwa ye ho ahia adofo etwa ye ho ahia wo ma wo ho kwan de bia e ma Satan bowra wo no ene ma etia ye no mo de beba nanso e ba nyame kire me ne omienu se be ye na ye honhom benyini na ya machuo yie e wo nyame mu ntino e ba ya na wa pushing out me ma no 5 minutes impo na wa dwene ho de di akire ye do ye nokore ya wadu ye nokore mrem ema yade niema siesie yenkunu no mema yade niema sie yanyirenum ye nokore se okunu no ekire onokore na wo ba de wo de wusi dan bi wo kasoa okunu ni nim ho hwe onim pepes no hwe wadapa bede di dakuru bi ebe yu niema si abonten ayim niema si abonten se ma ye medapa de se wonya wiase japa de nyina na hwe wo kra de mfaso na wo benya afi so edan no ye mfa nsie wo ne wodi sie wo kunu no wu ne number ne ye be bo ho do akoto mortuary kwati number ye be frɛ o se efunu no ye be frɛ o ade ye di the late be so wudi ne so the late Maame Zuba ena ye be frɛ o nti de onya ne nyina de oye kukukukuku wo hu ne nyina de me no mienu ne ye pre
na ye niabre na ye ni tan ye akayo kusukusu papamu ehin na de ye bekwa akosi ye sofu ni ye o ya no na adi ho anyi no a wo mpa ye kura wa timu se niema gyina minim aden ye di ekire de ye no kore de anim ye duru ye ni ye ho ni ye mbubu ye ho ye respect ye ho se wanyini sin no so no wanyini sin akola kura na me Maame kasa che me na meti ase da me nkokro ma meti ase etemu anu afro se ama akola tu panyifo na panyi nsutu akola afo ntifa wo nkola adwene ne bra nyame wom na mentie de wo so beka me swap me wo me teenage years no me free school ba bia na wa frɛ me ase se na me dwene me de to nyame ase na so dwene se fa wo nkola adwene ne bra ne nto ato adwene odofo ebre dru se o se de be de anim ye dru ye be ma nipa bia anim aba nyam abadru ama yen na ye di ye huni eba ne sa nipa nanim ba nyam ni onya nim dro wani mu a undi na tem da emfa hu de waye wo ba do ne prekope na se se ta wani mu ye hari mimia ne ye din na so ye fi ase na de bia ye remind ye ho a Awurade beboa ye Moses pray so obeduru eja na ehia ayi bia ama no nyame kasa no ntimi no mie no se ye pray se de bia di ye bekan na de bia besane mu a nyame obekoye moa Awurade ohu ye mobo Awurade onom ye na de aye din ama ye se ye ntimi nye no na ya dane hypocrite wo nyame anim no nyame ma ya adwen mu foforo ye ne sakraye se be ye honhom no betimi anyini na ya di nyame asem so na ya tena ne pemu na ye hu nyame anu nyam na ye di adanse ye nyame tumi ye ewo mpai bomu so nyame onhyira ye nyina amen Subscribe na hit bell notification no. Uwia na wa like na wagya comment ɛwɔ hɔ. Nyankopɔn nhyira wo.